Nana Bila. The summer and half a young question to Median. I say, Mama Crab at the back 87.9 FM and a year 14th February. It's a Becca say and a year Val's Day. A year at door for bread. Now when we have been so at your door, had the Atre Ninia and Nunti and ne Sawuba Akoma FM Akoma 87.9. Yachredo at the Atre Yemia nom Equinafo Afei Enyanka Kuhuduano and Afei Yemia nomu Bibinti. Wamo any pedria ho atochima wobroni beka se disables no wamo ena Val's Day yi Akoma FM yani yempenimfo akomamu nsem akọ mene mabedwafo ese yemfa nkyere do DNT ene ye ne seye yetan se Akoma FM 87.9 Kumasi sometimes yetetia no yasesa do no now ye de do no akwa yesabio so adwaman sam ne ho ne ma dan so Yache adofo nyina se eda no enka ebenya sei ena ewo se ye no womu ni bie no ye ne womu edidi yache do ede kire wonom eno ene valentine no asechire enu nti ede akoma mu nsem yese akoma chede anke ye ne bronya bia no ye de sha valentine day na fe ye ne nyanka ekunafo and afa disables no ye ne womu ahwe abomo enu nti de wo 87.9 TV, Rabbi One TV, and a Osei Chrome TV no. Akoma Chadia Valentine Day party no, and Noah and a Yaguswan na sabrade. Mako na mene ekunafo enyanka ena disables no akwa akodi enkomo meko sisi a minsane ase wo sisi a na mene wo mo akwa akodi enkomo tiawa mesai aba studio subiem na afa ye ne yekunafo enso abedi enkomo e wo studio ha se disabrade minsane ase ho na mene ekunafo no akodi enkomo aba sisi a hello Akoma FM Muda ya Akoma so. Ahani achebia mbefri ama. Achebia no ahani mbefri ama. Sawu bana sawu betina say ya. Why you prepare? Esa sabra ya bebe bia no ya de I quiz le na. Eti me say Akoma FM. Akoma so. Obi na kedu machine. Akoma FM. Ana obi she no be ata bi ai sa me ka se e wo se yene ye wa nyina nya kunafo ebi enyanka sabe ebi nso ayi yemia mu a bibunti wo mo ni padua ho ba bi atochema nanso sa me ka se ekunafo a mo ba je sesen ekunafo wo mo no me ka ekunafo a mo se nyame ene ye hwafo ekunafo Apua onidia. Mega Papa was some I decided to rejuvenate to one more. And some you come on Kuruma, one study on Bessie. I just saw Yabaka Akamo. Yamo, I never go here. Sameka Akumabu someone. Nobody to say. Akumabu Sam. Akumabu Sam. What's it? A patch of Bobia. Na say Epona Kibi, never been to any side of because many would say Akoma Sam. I don't see
end of prayer announcement ever Akoma Sam Valentine Day party no mobile Mutia and Kamonte Mutia Akoma FM and Mutia Akoma Sam enti maka Akoma FM na mo jesodia e wasa me ka Akoma Sam a mutu ne jeso ti sa me de tuma me ko bila me pa cho me mo no pake ya me ko Akoma Sam ayaka ene de resinye Akoma Sam why I come out with it? You come out with it and also that's 2 million. Why the time? You are carrying that's 2 million. You got one that you 2 million. Obana another man. Obana what that you 2 million? I met you 200 Ghana cedis. Fato a chocolate and then you Valentine Day. What now, say the woman lawyer is here. I don't know who I said into one of us. Say the woman. Hello, Akoma FM. What are Akoma so? What are Akoma so? I had to be free. Actually, I had to be free. So, lady, someone has all that now say, why you prepare? Esa sabra ya bebe piano ya de I quiz lena. Eti me say Akoma FM. Obi na ka du machine. Akoma FM. Ana obi she no bi ata bi. Ai sa me ka say e wo mse yenya ya wa nyina nya kunafo. Ebi enyanka sabe ebi nso ayeyemia mu a bibunti wo mu ni padua ho baabi atochema nanso sabe ka se ekunafo a mo beje sesen ekunafo wo mo no meka ekunafo a mo sinyame ene ye hwafo ekunafo apua onidua because announcement ever Akoma Sam Valentine Day party no mobile Mutia and Kamonte Mutia Akoma FM and Mutia Akoma Sam enti maka Akoma FM na mo jesodia e wasa me ka Akoma Sam a mutu ne jeso ti sa me de tuma me ko bila e pa cho me mo no pake ya me ko Akoma Sam ayaka ene de resinye Sam also that's 2 million. Why the time? You are carrying that's 2 million. You got one that you 2 million. Obana another man. Obana what that you 2 million. Okay. I met you 200 Ghana cedis. Fato a chocolate and then you Valentine Day. The woman lawyer is here. I don't know who I said into one of us. Hello, Akoma FM. What are Akoma so? I had to be free.
ni ti bebre ene ebnada 14 February say eye nyame adom na osan di ye nyina ye kwa kye na yasia ba be hia wa ha say biem menim say last year le mutudo na bai na so last year ye trotro din ena ene enkaye boba ye be hu say ebinom afrimo enye say bi atu no matu kwan ana say bi a wo mo yare eda yare mpaso yeso wo mo ehu wo last year no enye wo nyina ye be hu wo this year esa say ebi afrimo yeso enne dai say da so etinkwam tashema dia bodwie mo ahaw ni amade ni nyina mu yankopon eyi afrimo no sign di binom ya yesia ye na se abesia bi mu a ede ne ye ka tell ye yankopon yesi yesu ne da wasio ewa de fefa wa ye ede amayen ene ebushia ni na ye to so me no ye dia aseda na nyame na ye dia aseda ema Akoma FM openingfo and the media general recording in enye wo mo a enka de ye wi aka enye possible wo butu ni nyina ene se ene eye Vows Day ene ye kyerɛ ede akyerɛ yenyanka yekunafo ena afa yenuanom a bibi nti wonom ehu nipadua bi akwa ne ho bi ato kyemase ya ena odono etie ya wo ye maame no bi Akoma FM 87.9 ya ne wo ebedi enkomo na ya dofo ye wachichiri ne benche ye abrochirefo mo hwe ye adom omodo bedom ye ntoma ne ho ne ma hodo ye omode ba ye yetumi ede ama wo mo sade na wo mo botaye esitie no pepepe maame nko me maame a odi nkan so ababa me mo hawie wo me na pomo to say what day Grace Terrier. Oh, okay. Ma Grace for him in a buyer. A suya boa and a buyer. Ma Grace, who you cranny? What did he? Ma, Akoma FM 87.9 Kumasi. Achapa. Be o we now by Ocha talk around with you saying. A catch and no P3. No, P3. Now, Ukraine friend is saying Richard Boatin who free him. You know, so number 3. Now, the mamma the same. I mean, and no papa swear. Papa, dear, McQuire, no, so you walk none and a papa. Free more a pa. One worry him. Hey, mammy, free more now with you say. Free more. Na me wo be Akoma FM 87.9 Kumasi. Yes, me wo 68. Oh, 68 years. Oh, okay. Na minimum say when my friend of Valentine. And I in my corner me ade men ko bi da. Unko Valentine da oh. Ma men ko Valentine da. And then waba Valentine. Ah. And Valentine wa ko ma hunu. It's not the mammy but mammy ya ko na ma me hu say enne da ya e ya dofo da no. E de pa na de kai wukuno. Akoma FM 87.9. Achadia no ahane be free agano. Nkolai. Mo eba. Wo mo sibi ada. Ona ma say money na ja. Monso. Monfa. Entomo. Monfa ntomo. Ti eno ni ade a wo de be kai wukuno pa. Yo ene na enne be ma no eni ho no yenso ye ma wade a won so de be kai say the year 2023 14 February wo Akoma FM wo mu se be ma no eni ho do be pie ana obekwa akoto Akoma FM 87.9 Kumasi wo ekununum ne mafoforo bi wo baabi a wo mo ekai wo nti ahwefo ne yetiefo a wachichiri benche se yemfa sa entumen ya duku ehyemu emfa emaw kopam na fako asore na fako danyame ase fa bompaye efa ma wono e de asem na woka
nyame nhyira mo wo ma de ba yenso nyankopɔn anye wo mo kese amen wama wo ma hodne wama wo ma senno sempo ano anya amen bibia wo mo besusie bia nyankopɔn wonyema wo mo nyame Akoma FM 87.9 Kumasi ano ne bi ho wo mo de be ma wo aka ho no mo de agya wo kwan okay yanko ya mama ya otoso mienu so owo me wedin Ernestina Menu Mame Ernestina nya mfie sen 69 years nyame ehia o papa wo ma sen wo man so okay na ukunu ne friend sen Samson Kwame Dapa na ofri hene Akoma FM 87.9 Kumasi wo mfie sen ni facheme wo mfie do ba ko ni 11 years munni wo kai pa kai date ya oyale ye owu ye nyina me kai oyare da wo che 40 days pepepe ade yare nkai wo anya ya de bi asa na ekoye aja obi ntime obi ntime koye efiemu asem kafrade ben pa na wode kai okuno dem de kai ne se ebe midnight wofa aye nuabema aye bibia ntino se du Akoma FM 87.9 Kumasi na re ho akame ese o mano first omo ye adwuma ben okay omo di pa mi enu pa na omo ya abayadwuma say omo twa omo ni behwe fie de nyame adom ya da nyame ase se be ma ni free mu enso wasanya kunu foforo ya eye oma abrebia no mo emma wani nyina bebre so ti ase nti na akoye 14 February no yenso ye gina ho se ukunu na fe ya de entoma eni dukui ya rapport Akoma FM 87.9 Kumasi na efefra fakwa sorry na fekwa da nyame ase na ka kire nyankopon se ukunu ni hode na enso so ono anu wura why nyame nhyira e de na wo ka kire tiefo me ka kire wan se onyame nhyira obi bia nyame nyimi fi adum ngwa adum o ma de ba yesu nyame ma wo mu sika o ma hwe we hu na enya mo ho nyame nhyira wo ade pa kire nyame nhyira wo mo ma me ye da senti mo de ma me besi na onkoje na niema awo me mo ha wie na apomiti sen ma me within the say Akoma FM 87.9 Kumasi so na ba ma din fie sen no 72 years okura frame fie sen ni 92 na ukun wi na wo fie sen I'm 45 years. Na one worry biem. Mami wojidi. Meka asampa na meka. Nti one worry biem. 42 years. 45 years. Ono wo saying. Many no wo 9. Oh, okay. Matse one ne wo 9 na Nevers day senka wo rati ase ade na nka de be kan ne ba. O mi rati ase de anka me kan no pa. Ade na nka de be. Say Kavaz day. Kenya day. Akoma FM 87.9 Kumasi na data to chocolate ma pa hu yi ayame yase mini yase wa meto chocolate dia kan to me hu ama wo na so steady tie bia chocolate no be di wate enti ye ma wo de chen chocolate no na mu chocolate ni obedi mate enti no ye ma wo ntoma duku ehyemu ese kopam e fa kwa sorry e fa kwa danyame ase e de na ka kire ya hwefo ni atiefo nyina nyame ka akire o ma mo dum ye no ni se nyame nhyira wo mo baby biara wo mu is kan free ye de tadi ma ye rade nhyira ho ma amen okay amen Akoma FM 87.9 Kumasi ma wani mu ho ana wode kwa ha ya Akoma 87.9 FM ne eye February bosome de to so nine eye Akoma achade Valentine party no na yeguso ayeye Akoma mu nsam dwumade no a eno a na yeguso no na ye maame mo ekunafo yeguso ede niema no ma wono mo enkakra ye wokuo bi wa ha na ade a omo ye na ebro adwene ene ntiase so nanso edru ho ekuo no ankasa ebe ba betrans members no ewo machi manim ha se ya just say enwanwa egua we die mepese obe ba betre mo kakra Akoma FM 87.9 Kumasi
a surprise because make us say mana anwene ho but day a minya message minya call the free yera ales or me I was like seriously it's no yeah akoma chede Valentine Day party no na obi e wachira ono so different and shisheye bi to beautify the whole program na ene yebeye no na eye menwanwa pa. Yes, Sister Evelyn, the unbreakable. Unbreakable. Akoma FM 87.9 Kumasi. Our for no more problem. Now I'm do more problem ne ba ye. Na ye to me e kan wo mu bo mu. Na bibia anya me fese uwie na wo se oba enya ya wa. Se bibi na wo fese wo de won sa ya na bo amwai. Aka uma ne bibi e ma ne de ko sha ase. Anya me adom. Se se o mo aka o mo bo. Akoma FM 87.9 Kumasi. No kwasem. Sonkwa ya de ma womo mame ma di kan bo wudi ne mame yansa na etiefo nkai Elizabeth Osman okay ena mira Osman Mohammed so obekai Osman no ye bema badada wo ba ye no na ya reho na aye nisuo pa na awade no egua no se akoma mu nsam sisi de ya memu a enka sesei enka enkura yi so eka enkura Akoma FM 87.9 Kumasi. But program yi ntino sesei wo mo eda so etia omo bo ebrano na Friends Foundation ya omo leader Evelyn the unbreakable and the organizer Felix a champion or Alex a champion or wahene Alex a champion na omo friend omo si akosia and I say yes omo si oh and ne ya baba ne ba ne so kokora kwan so ne ba ne na and say program ya moye no kwasem yetie ne yehwe Akoma FM 87.9 Kumasi enti awafo bi anka omo ntamo tete na mo kan wo no mo ebo mu no ye pesesa enye obi ya na wo kan asem kwa wotie dabi chichiri bia emfa enti wo mu amotumi siesie omo ntame ne omo tesa awafo ye bre wo no hampa na wo ma hihye ne sabor nsan enye easy foundation omo onya mo kase obaye mo kase sa akopim se mo baye kase amen Akoma FM 87.9 Kumasi amen enti ane wono mo be kasa Friends Foundation me patch momra because mo na mo be present hello ede ama yera ene yera yere na bibia aye kama na yenya di no na emi akasa me nua be ma my fashion some to me my fashion nkuranza Pentecost ho opposite pair one my fashion wo agya ene odwudwi mi kuro se tutu no de kwagina puppet no preach am hwesa san meti kwa ye kodom Akoma FM 87.9 Kumasi na bo ntie ye ina ka it's Mike onyame ensha papa but me nika mi se me nua bedi anwofe patri queen ankasa queen of the beauty onyame ensha queen we den wo foundation me patro me member na me nua pa nya ntani abi no the unbreakable no say me nam di na chi me una odi na chi enkasa anwofe fo wa busuan mu dada san so na ne chedi no mi ama wo fa hurricane Katrina usu di me do Akoma FM 87.9 Kumasi mama so ye member onyame ensure mama afiye papa bi me dia ba within Mary afiye
me name your friend me Mary me bro for the shada kemu no ya me ntam me wa for no boss e no mele and say we ye member okay onyame onsha wate na me nsha me ya ba amajema okay we ye member ama onyame nsha mo ya damase my fashion dey me dan popo bi Saudi and run na menya kan wi no wa introduction no me ya be ma le Akoma FM 87.9 Kumasi any pair was here also but the more you know so bro yes so mami bi sa o say e dey na e push mo because young crano we didn't even think of this ya anwene ho enti dey na e push mo bra mo say Akoma chede Valentine Day party no a mu say there be was here kokoye we e dey na motivate Marco, yehwe ujumedi a wudi ya krom ha stations bebre na DBA by yetna chiri hwa enkose de wodi ne kɔ no bi wo hɔ a ɔmo enka asɛm ne nwie no na fe san de aware gyaye kra na asan ba eti adofo bi a ɔmo nipa mi no mo outsider bi nti ɔmo bɛsi edi ɔmo din betudwa ɛna ɔmo tena ase na ɔmo dwen sɛ de Marco si di ne dwuma no ɛdamu sonko enti no da ɛyɛ adofo da no yemfa akyɛde we emra adofo a Marco utimi eka da bia ɔka wo mu bomu no na ɔntiti wo mu no yemfa mra ne yemfa emetai ne dwumadi na chi to ɔmo de ba beto we ku mpanifo anim a unbreakable Evrino eka ho bi Ma Evelyn eka ho bi mebra Mike eka ho bi na Alex eka ho bi na netfo eka ho bi to ɔmo de beto mpanifo anim no agya yenso ye de beto mu anim no a mo ma ye kwan sɛ yemra na yemfa akyɛde no emra no eno antina ene awie mu hu ye wa ha nyame nshramo yadamo se papa ye hunu se ekobi e wo baabi a wo mo appreciate ntwumadi a ye die sa pepepe na wo do ye emroso sa pepepe na nyame ama ye favor e wo mo so eni ye beka sa ne se nyame onkoso anu nshramo amen onye kuo ne kese amen ekuo no asenore ti sa brojuma amen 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 sa amen amen asembe couples no hwe mo to akrada mo ni so obi dwen mo ho say Akoma FM 87.9 Kumasi obi wo baabi a wo dwen mo ho say and say no mo so na aba bedru nti mo ye nhira so mo ni so mo ye nhira no kwasem ebuso wo no e dey some na mo catch Friends Foundation Nyankopɔn to mo kwandam ani de mo ye bia enye nkoso ne nkoso antre no mo ndwene ye ho saa no mo nwene mo ho saa enti mo kyede no eni pepacho mo mpagya mo na omo fa enhye mo nsam enye we kwa onya kopu wo kwa o David tra me kasa de Friends Foundation na ye na bro me so no eye emienu awafo mienu mu a Akoma FM 87.9 Kumasi Akoma FM 87.9 Kumasi Friends Foundation enti ya say so wo problem a me fa ntena fie so wo mo do on problem ba na solve ma wo mo ye sutie kotna no wo akyade a wo mo enya yankrompon allocate one I will locate one more baby or more Friends Foundation and who and why you way and the amount one more now more to one more pictures come up monfa a couple now a costume you know monfa one emra na fe ye more I say why you butu I say why Akoma FM 87.9 Kumasi butu nyasam to higher 87.9 FM akumamu nsam dwumadie no eno a ede mafimu mo sha ho yese wodo na so se jama ohuru enye izi asose de azanti achim de eje wajo ye de nyame ase wodi no pa choki do esio na okay esenam bemena kasa kesema I said, your questions be an baby. I went to wisdom. Casatamia. Okay, Casamem. Now, say, ya Obakai, and I say wisdom. Because and they need that. You're so
ewie nyame ncha de nyame adom ye ka asam no ewie ye no be ma fa ne kunu ne yure ama oyire so afa ne kunu entiase aye adwuma ama awafo yi esan etia womo ebo wombra na womo hwe wonom emakama na ene ye fremu anye bone Friends Foundation organizer Alex Echampo wahene and afe yenua ba Evelyn the Unbreakable almost say some mobile na ye kan ye na mo ye sutie ye na mo ko toa aware ne sunti no Akoma FM 87.9 Kumasi womo ekura womo smache de hampei womo ede mamo nyame enkoso a na omama ware no entintim Mira Alex ede na wo ka kire awafoi na yemfa chede ne mo Mako mpacho de a meka kire wo mo ane se omoma entiase emra wo montem na omoma odo emra wo montem na megidi se Nyankopon beto nsupa egu omaware no so amana etumpon amen enti nyame shamo mo be present omo hampei kama na mo de amma wo mo na mo twitwa pictures no kama edesu na mo wa ye fekura do Akoma FM 87.9 Kumasi ya wedding yifufro ai enti Akoma 87.9 FM Friends Foundation hampa ya womo asese ne fefe na ya de ma womo a omode wo masemba haka wonma wade bomuo ne wonma san akọ ware bie mo no omo achede eno no media ba yenkwa no wa because bi no man ka bi yentine benyansafo no you can say second screen e di asem na wo kan wie the American say nyame nhia akoma fo pa na adwuma pa amoye nyame nhia me damase pa afezo so person join the Friends Foundation Akoma FM 87.9 Kumasi be join ekuo kama yes yati ma ko nyame nhia pa wonye okese amen nyame nhia mo so enti minya bema Alex bibi e ho hu Mako okay Marco we there ye besere se bia obi pese obeka Friends Foundation ho a feel free and mention the numbers obi pese obeka Friends Foundation ho a obetimi afre organizer Alex 0244 833 047 0244 833 047 Akoma FM 87.9 Kumasi Friends Foundation ho a Friends number no na meshe won kran so be join ni kuro no because wo mo wodo ye ya do ye hu oni bie mobo ni je nso de ye be mo wani efa no kwa ye be mo wani age e okuru Happy Valentine Friends Foundation Friends forever ampa afei ye mra ne ye fa ye kunafo no ento so wono mo ayade pa okay all right enti baby a yedru say no hey mama wo phone dia wo de beto nche kaka no atrase na enipa wase ho do so pa Akoma FM 87.9 Kumasi na mama me mo hawe mo mama awo me mo ha wodi afiacha ata mama ata minimu say ha mama o mai say wanya bi kafra mame bi wonum na kasa kase ne to nkan yi kasa gu fidie nim ya de me ne bi wadi ana wo hwe wo mo o hwe wo mo wanya fie sai ba cho benya fie duoson ensia okay Akoma FM 87.9 Kumasi ewom se wanwo de na so ma ne yen enu ti enne wo ma ye ma wontoma ye se kona kopam na fa kwa sorry ne hunu so ma e wo baby why okay or duku shem kama eno wudi but your family Mary Mensa mame what do you say but 53 years me pacho ukunu ya free ukunu say Mensa oh but we free mo wo say musu ni bi akuya ma ye mame entoma na onkopam o mane ye wate baby abehunu bi afre ye Akoma FM 87.9 Kumasi na me kasa go fidie ni ma Linda for what if you say ma 52 years minimum say menda mi sa obana na akuya wate into o ma ye say gentuma we kopam na kai say
Oma ewo baby a abrebi omo dwene wo ho. Why? Okay, nyame nhyira. Ya born to mami wodi. Pastor Julian Ejewa. Mami kasa gu fidie no tisa Pastor Julian Ejewa. Julian Ejewa. Okay, mami ya di fie say 62 years. Ukunu ho. Pastor we free. We free mo ni e friend say Mr. Opon. Akoma FM 87.9 Kumasi. Odo yes gentleman duku shem ko na kopam. Bo duku kama na show slippers. Na fa ko wa sorry kama. Why mama. Ya me show so oba pa pidi. Me from Margaret Owusu. Yo mama ukru ho. Mpacho mini kuruma. Wa worry. Mpacho me worry. We sa okay. Ya ma wo san tuma we yes ye ne akoma mu nsem abedwafo Valentine. Also ye kire do e de kire nti no je na kopam. Wa me ma munye nkire onye me yekudro ho omo ma akoma pa mo betim dia ye adwuma. Akoma 87.9 Kumasi. Mam odo ne kro ye ne ntiase emfa nya adwuma. Amen. Awo we dey that ma metinansi ya awo wo bi ba sorry awo so me na me sorry ma wo why kasagu we ni ma wanya fie say menye fie bi okon woche hey 98 years and we free mo and awo ho enya Bibia nsu nyame why ti mama ye ma wo entuma yi Akoma FM 87.9 Kumasi. Okay. Okay. Amen. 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 Miti wonu nyame ana no se wo dwagara da me gina wo ne be gumi ncha wo nyame me bompa ye pa mate ye adwuma pa me da se nti ma me ye ma wontuma ne dukuyi kopam na duku hyem abo duku kama na wo de akwa da nyame ase why wo nyame nhyira ye besa ehye biem me pa cho mate ma me amen amen ma me trust ma me ha okay. Mon we no. Na monya fast mon twe ntuma ne bia ha ya akoma 87.9 FM 87.9 FM and 14 February akoma mu nsam dwumadie no aso hu dom no we ebi free mu no edom no do so pa ayekra no ache yensam na so sa na nyankopon oye na ade enu nti sa brei se wo sharp na 14 February ye ne ye nyanka na fe yerisia ye ne ye ma menom ekunafo na fe ye papa nom ye nuanom a bibi nti wonom edidem na sabre ye ne wo aka bomu na ene 14 February ye ne wo agi ye ne ye che wonom entoma ye bedidi na ye wia yede nyankopon eja obi bia kwan sei na ewo se ye kire no kakra wo bia no na wone obi ache ketua bia enso ye nuanom a mo abrochima mu no ye guso sister heti mo me bobodi mabone sei ma bedwafo betrase ye ba chiachi mu nyina ne aka se onyame enhya mo ma me wodi Mercy akwa ma Mercy kasa gu fidie ni ma me why ma Mercy free hin na bai Angunaga and a buyer and ma Mercy what did you say 70 years okay and a day and then 14 a day and then Valentine Day and Pat Mam what can you work 1 year and don't see any Valentine Day na Valentine's Day ya adoye enokwa enti se bia se ekira no enti adoye no ene yegusu ada ye mo no mame yeseje ntumai na ekopam na fakọ se bia se be ma no kra ni ho a bia be ma no wanke na ko beto ntuma de ama woni ho a enkire se nyame apa wana nyame eyi na ne afiri wo so ye wo ho edema mo abrebia ti ese monye na mo nkopam da chi bi ufra wakai say 14 February Valentine Day be na Akoma FM4 at the mine. Why? Okay. Amen.
Okay, about with the Abreficotto. Abreficotto, I must say, Asafo, Yanni and Fred, Abreficotto, so papa. Nti na mejo number no ko a mesend wo nuana ma mate enti na ye ma wonto me aso papa bi yes ko na kopam na efefra so wo be mama me why mpacha awade hira mo won hira adofo so o mo boa ye won hira mo bibia nkoso onye wo mo kese na bi nka mo nyina nyame enshamo pa ai omomra se nipa ba akokra akasa mo de we no aha de mo ye ni say no ye mema no okay mo sign package okay nyame ensham ntino na ye che say aha mo nyira omachi na che say mo betimi akasa e de afem na che say ye ko ai enne ye se ye ma me no makunafo mo nyi entumai na monkopam na monhye na monfa nkoda nyame ase afi bonadove bon afi senne na entoma no mu nanimu a mo akai se akoma mu nsam akoma FM fo nam ye nua no mo tie ye hwe ye so ene ma ye ntumai e di fry onyame enhya no na wonye mu na kase mama akoma so ade nyina mram nyame shira mo won shira o mu nyina ya ba ya yani onua Akoma FM onua TV TV so and you know when you had repeat who say oh I love you mama cause I love you too okay Nyamisha Akoma FM Onua TV Rabi One TV ni Osrem Krom TV and Valentine's Day Akoma Chadia Valentine Day party yeah the ma for still wa hinio yamba me for still wa hinio aha anya mo baba da jibio amen Onua TV and a Rabi One TV or say Chrome TV and na aya nijida and na 14 February Akoma Achadia Valentine's Day party no ya bon de ro film something afe and na edru ho ye ne ma me no makunafo ye ne nuanom disabled wo muntimi omu de omu tumi enforo enti ebeye wo man ye de no wase ho na ye twa ama mo so mahunu ye nuanom amukra omuti hwichebu eni ade chese omu entumi enfro hands o man ye de no ye beye no wase enti sa wo hwe de akoso no a eye Akoma achede Valentine's Day party no ma me bra ai ma me monye montoma no munkopam munkopam na ena ye de ai Valentine Day ma me ena ye de ahia mama me akọ ma me na ye de ma me na ena ye de me ma me Valentine Day me pese bibi sama me say ena ye de me pese onu nko aneka ena Valentine mu ka na mu so ni mu fa na ntirase ma me akua mu so ni mu fa na ntirase ma me mo fa bre wa ntirase ma me ai ma me wodi ya fra wo say salamatu yo ma me na ya say na ye de da aya benada ena ye benada hu na edie ni ye die
Valentine. And mammy, no one wakano. And now you're dear. Valentine Day. And now you're Valentine Day. Mammy, now Valentine Day, let's say. Nigia. Mammy, ya Nigia, no, Mammy, Yami, and they are Nigida, and they are the Forda, and Unti, the HSA, Akoma FM, Onia TV, and Yampani, Fonani, and Yanmo, Bridge Memory, I see a domododo, and Unti, and there, Yachet door at the Achemo, and Timon Copam to me, Muduku, Shemukama, I now bomb pie the Bayado. Afefu from na yentu asosa na mabro sosa na mensa nkwani ahodi ne hia ame enti emomfa moma ne ntu aso na yenkwa yenim enkwa ahodi wo mu aha ame mama nkwa amen ahodi wo mu amen na fi munye de afi baba munye de chese amen amen ade ye san ya amane anso awurade nyankopɔ ɔma ne mpare mo amen wɔmfa mo nkɔ ensan fa mo mbra jojo de mo hia awurade nyankopɔ ɔma mo ɔmo so ɔmo wɔ no ho anso ɔmo kai ye kunafo a Maa Akos enam wunti nti nyankopɔ ɔnhyira mo nyinaa na ɔma mo koro ye ɛne amande amen yadama se yadawase na foforo nso aba enipa de dɔso pa ya money tetewa enso nti yewia just say yewia answer problem ya just say yewia answer baby abi wait there be one from me with I want mo trust ka fra papa mo fa ya ma me trust no ogira wo nyina entuma no grofine mojadro no bi na ubetumi ada kama emme ubetumi ada oba unfichi krom mama ba oba unfichi krom ebetumi akoye obedidi na obeda yie grofine mojadro bomade ana channel so na ma wonsa enka grofine mojadro ne bi Mr. Eba kwale na keba hashtag room smart ebo bo ase Fred men sapidan pure leaf chemical ene eba show bia mo benya grofine mojadro no ebi me pa cho wo ba ye ma ne meme nyina dro o Fred Dr. Grofine was 0244 596532 0244 596532 on Sabeka Grofine and Mojadrono ebi fetus bamboo toilet room makacho so toilet room there and also e wodwom na so there enei agent na ha no amanfo agia to buy fetus bamboo toilet room ye akase memo ye de pampro na eye enti house chemical bia enimo eye moto utiketuwa bia utumi edi ye hu yi abla meka me se we top fetus bamboo toilet room ba kope na uyisu a wa hwe ya toilet roll kan nyina no uyisu ebi esansa eye kama enkran ene eye no nti wo kana bebi etu akoton a fra 0302224843 0302224843 wo Kumasi a fra 0550 000 990 000 maka meso wo yoba enkasa mini adwuma konekotu fetus bamboo toilet roll ni binako na ekoton na ubenya adwuma pa ubenya dwa Dr. Mafo fertility able center ena ekasa chewa wie doctor say ena wafo ya che say mo warrior base fie num ne fie du mo hwe ebani mu ana eba no enya ebi emaye meso wo ada Dr. Mafo si tutumrika mana moto na ebra to sisre so atie bi sabase wo by Presby school no enti wo ba Dr. Mafo edro bia e wo so de ma wo se yeni aduaba ne fa han ne say ade wo de han be ma ama enne mokọ no mo abibia betimi ato yie awo ne beba wo na so akwara no entumi enante ebi sinsuo ba ebi so ye ba fine ebi kura ensida oba no obenante fa no ko Dr. Mafo obaye na dro ama akwara na nante ama ho ato friend
0244411099 0244411099 Yagusua ene yakunafo ena edi enkomo ewe ya chedie no mu Akoma achadie Valentine's Day party ya Akoma FM ya mpanimfo adawroma wo ma metra so do de bebro ensan enko ba bi atena se wo de bebro wo ho why aha oba pa within nana ya okay nana ya free na bai atonsu na bai nana ene eye Valentine's Day nti yakane Akoma achadie abom ya ma wontumai se kwana kopam na efa kwada nyame ase se ene so aye ne penada so ti ase okay mami wodi awo wodi kasagumi abina free na bai amina dichemso na wo free bai amina ene ye Val's Day 14 February yesi ye fa mu nkopu party na nsu akofa because would we so badware ntiro ye ma wontuma ko na kopam kopam na efa kwa sorry why nyame enso what faka wo de je enti ya no udi nkomo wie ya na okọ na ofofron so aba mame udi amadonko amefri na bai kasa bi ahinsan na ofri bai okay mame ontumani kopam ene ye 14 adofo da ye chade nti Akoma FM ye ne ye nuanom a wo mo ewo all over the world ye se monyi we na monkopam na monfa kwa sorry why baba amen me pa cho ye frem Mary Osua Mary Osua e ma Mary free na ba me pa cho me free bonwire ba man free bonwire ba man na ba ye na me ene Valentine ye se ye ni hwe o ma ye keka ye nsase no ntuma kro ene enya ye ye se kopam ye fa kwa sorry na e fa ko bompa ye e ma minim sese de etie bia no afese ne ye da so tenkwam ye benya de chense amen madam afenya ni shira Kasagu afidie ni mame Pacho ya from Fatino free na bai me fra hinsan na bai hinsan na bai Fatino won so ntumani ene ye che won tuma kopam na efa esom winyamia eno Allah mebwa why okay okay on sounds mama within efa Mary Mensa your mom Mary and we free na bai Antoa Ahojo okay oh okay Antoa Ahojo 1937 oh yo matse and your mama also die kopam na fakoyi na miaye why Akoma wo don so mama wudi me ba cho me de kwan do afia ma fia free na bai ba cho mfiri bonwire ba man na bai mama won too many Akoma chede Valentine's Day party kopam na efefra am Islam wonya mo kese amen o ma mo kwanye tenten na afi bia mire bia mo nya mo dwuma yeso amen oba wudi Susanna Ufri Ahinsan ena eba ye Suzy ena yesi adofo da nti Akoma mu nsem Akoma FM ye nuanom a mo abrochire enuanom a mo my Ghana fa na nyina yesi ena de wo ye nsem de wo odon nsem no de ma ena de wo ye nsem ne ye de ma kone kopam ne fefra fa koyi nyame aye why okay Mommy, we didn't. Montri way no man. Let me say we have a problem with this microphone. Montri way no man. We didn't. Adwa Mansa. Oh, Adwa Mansa. Wow. Me mami. Din the Adwa Mansa. We free mo. Nyame fa ne kransi wa mama fe me mama nua mama adwamansa na wie de ye de ma woni Akoma mu nsem Akoma FM ya refo ne yetie fa wo achichiri ne benche ye yesi mama mansa jiwe na kopam na efefra na fakoyi nyame ye ni ma ni nyame ni fakoyi nyame ya amishira afi se na maya kama amen akua omo amaka no begina chi ye ne ba akodi nkomo a efa wo mu nyina e ba ne say dia one by one say dia mo pacho mo fan to omo a
wɔn wɔ hɔ no nyinaa so nti baako ka ne nkapcha wɔn nyinaa na yɛwi a wɔn nyinaa atumi ɛkɔ ofiri sɛ paase emme okay anu anu no nti ye maame mo nyame onhyira mo amen enti sɛ ɔno ha yɛntumi mma deɛ waba ne bi na wabɛduru ha no yɛntumi kasa asa yɛnhwɛ obi a wɔfie enti next day yitwerɛ ne din to hɔ aha enti akyerɛ yɛbɛma ne bi aha yɛ akoma 87.9 FM akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno ano waso egu so a motie no enye easy ane na nso sɛ deɛ tie bi ano nyame ɛde yɛn ɛbɛwie mami odin mami abena du ɛna yɛ mami nso mami akuya firi comfort pokuya ɛyɛ raka clinic limited wɔn de pakum capsules abɛdwa so pakum ɛyɛ mmɛmɛduro ɛno nti bɛrima a wɔbɔ adabiridwo na adɔbena da mesrawo deɛ no no janikio 442 wɔbaa yɛ fasiesie wɔ ho na ɛyɛ ɔbɛnsima paa ɛfama ukunu ven capsules obi a wɔdwo nso a na yɛase ɛyɛ ne ya mɛma no ɛsupporto prostrate no kama medfagen capsules ɛboa ma mogya deɛ frosa ne yie wɔ nipadua ne mu otu asodwo rinrinrin fa namro mu ɛde besi fam da na dwa wuntumi na arthritis mo mu yɛ adwumade agodefo ma ne mɛma modro ɛna worɔkɛfo de aba no o wɔsi akɔkora ne abrewa no mu a mokɔ jogging mmeranteɛ ne maba a wadeɛ wɔn no mu bɛbu mfumpa ɛno nti ma wɔn sa ɛnka wɔdeɛ kumasi alaba boabo station wɔne siko house ɛna hwɛ ne mu fra rɔkɛ ɛwɔ 0248 885040 0248 885040 akuya monche maye maame no mbedi nka bisa wo mu edin dada enti ye maame no menne eye Valentine's Day akoma chede ka ho enti akoma FM Onua TV ena ya hwafo wo mu abrochire nom wo se monye ntuma yi o na monkonko pam na monfa nhye na mo ho nya na mo fa nko yi nyame aye Brade, onimu animu ka. Na ni amu ye na brade na nkyere mo ne ye na mo nye. Na ebi asomo ma ma no. Yedam ase, yedam ase. Amen. Mo yi de mo tire ma me kam to e ke se bi. Yesu so no nya hantai yesu na masema me no nyame ma ye nkwa ani awode na afisa na ye tumi aye diaburu we so e de amammo na mi sham pa na se amen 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 come say ba ye kese o ma me ubenya bidodo so de when ya bi na kwa ka benya bichi why na me famonko okay so Grace Gift about clinic and laboratory services. Grace Gift as a prostate cancer nasa enlargement and namun saya dear awo fibroid stroke diabetes hypertension hepatitis typhoid fever malaria and nasa ulcer yadia bay and ehawo Grace Gift ma Grace body se bomodiana ebra na oba yade bia ha water te wono obetutu ase deku ede amao Kumasi Oshim School Junction Oshimama from Barikasi Road ehho na obemu Grace Gift na Enkainiu Achimota Petroleum Bangal Hone Family Life International School na ehwe nimo Fred 0543 320030 0543 3200 mame bra beto nyi mame aha beto na sa nyum na yame de pa
Awoye manita tseja we suma me. But Mike ne ma me na ne nyum na wo to no kwasam ya nyum aye me de. Awoye di nen ranka ye ni abo. Wayadie. O papa ko pe ye mo ayadie. E ma oye aje. Aja ye bodi ni mo da ye nsuo. Wo aye. Amba. Osenya wani awo wawa mabesi ewo. Na wawa mabesi ewo. Na wani awo awama. Na wani awo. Mabesi ewo. Ai, eno kwasem papa. Enti ene Akoma Valentine's Day party. Enti e ma me nom yesi ye wo toma. Celebrate ya kadia ya. Eno anse ye besiesie ye ho kama na ye de akwa asore na ye de akoda Yankompon ase. Aha, enti mo ba ya montuma ena yede mamu no munyira chire ho ba ye kama na enti ye maame nom ena ye gusu ada ye maame nom akunafo ena ye gusu a ye hwe wo mo no ye kai wonom adofo eda yimu aha amen na so da sese no ye ba no na buakata suma na nta su kula buta oh saunu afisa necessary no yaba no na buakata so na ntafo mienu ya nya miensa ko nya mienu amen amen da ma se nya me shira mo wate amen nyame o shamo so ai ya be mamo dodo Waterfalls Drilling Enterprise wasi ensupa ema enkwa enunti enese wasi ufie awie na se wupe ensuo etua wodi eye Waterfalls Drilling Enterprise omo betu wonsuo ne kama ede amawa wunya haubia ewo ho baro new site womo ewo adweso wone na ya bia ba clinic ene wa bronsai kromu fra Waterfalls ewo 0246265707 0246265707 Waterfalls Drilling Enterprise in Supermankwa Currency Ventures yade Zahara Misha ene the G capsules no ene yade aba mawonsa enkabi na enemu saya de oba bema ye white ya na ensansa gonorrhea syphilis ene ha wo candidiasis oba agi akosu akomani wo aboso wo de ye Waterfalls Zahara wo de ye Currency Ventures no Zahara Mission ne G capsules no Famisha no enum G capsules no Zahara man capsules ye memedro bema wo bema mu aye mre ade no yense ngum na emum no eja supporti ja wa winim said yesi ya no data wo de no be memu aye mra Zahara man capsules hindi herbal mixture no malaria fever typhoid diabetes no so de no kan she draggling herbal pharmacy chemical should be a mo benya bi 0246 348334 0246 348334 enche ye beko ase ho kakra na ye besane down na fe ya hwede and also ekoso ewo ase ho na yama yetiefo ene yahwefo nyina so ewuhura ehuru so mini akua nani abresa krodom ne kwato moja enye izi o enipa wadwuma ye enye izi mami udi mafidie no nkofam kakra mami na yene nkoma kakra awo udi FM Faustina Fokuo ma Faustina free da ba pato mi free oman huma branse oman ene ba ye ena my sister udi hello Adwa Safua Kentimpo Safua Kentimpo na muslim size me free enebe wo free nebe okay ene ba ye ai na menya sign ene na adwuma yi a mode ma me marafo yi a mo wa chichire ne bancha ye Beluchi we na adwuma yi mode ama me nua ba fe ya otie hey ye beka no say oye deaf and dumb
the accommodation achieve enti no me wunu so dey see but how no so e wa ha because disables ni na ye che wo ma de nti ye nua ba no so e wa ha ma me ye say ena ye 14 February ena e ya dofo da yentumi fa ye maame ne ye maame mu nkogina pu say ye kwa akodware nsuo mu wan hwe kra ne maba wempo ne adware mu say me wodi me gya nsuo na no kra nsuo no bo apope fa me na ye de me kɔ minimu adware ntimi fa mu nkogya se ye nkodware nsuo mu na mu no de be ye de amamo no say ye mamo ntomai mo nkɔpam na mo nhye mo fra na mo fa nkoda nyame ase sa wa ma fepa akɔ e de aba betu amen nyame ka mo ho be mo free ba ye nyame sa fa mo kodra so dwe mu amen yo timo ma ba nyame onshamo amen mo be alert mo ase ho ne yakwase ho abakakra no ya hwede ekoso ewo ho ase ho kakra na aha every mo me ma commentary ne kakra ma ne na be mu bo nyina asisi ne ekoso ewo ase ho ye nuano mu a enne yasum wo mo enne yesum omo na ubehunu a ye sebi omo mo adi dem ewo mo widie nim muhu se ye de bi ababa betena hakra na ma ko keka ne nsa ne bom wo si se ya ohunu se de onsi mfanya no efri se ono no eno no wonim hu ayibia enti wo keka ne nsa ne bom omo nyina ye je wo mo behu se ebi so te ha wo oye yi kakra na china ye kutu ane yi ha no omo nyina bia ba wo hwa ase wa omo ntumi nante sebi omo a ye fro wo mo nse ebi keka yi no omo nan ne omo nsa ayeye yi no ene wo hwe fom wa ene yeni ajedodo ekunafo ewisia nyanka omo asebi se ka o se omo asebi nyame eno ka se nyame na andumo ni nyina nyame abodi ni bia omo asebi omo enya yafunu bia anwoba omo nyina ene omo nyina ye chedo ene ma ko achentuma be 600 enya asam ketu abro 600 abro eso still emu aduane enya easy emu drain chese enne esawani ensese ye kache and one say ye bu nkam fa ne so say ya wo si bue ma ko na si bue na wo da si ya ba bro ya chabi wa Ismail na wa mu bu ni ko mu wa ya gentle jack so wa ase evangelist wa ase evangelist wa ase se mu mpini mu ntumo bo ase ne ya pon ye mie no gate na ye izo hey nipa nwa adwuma enye easy nipa nwa adwuma enye easy na we na eyi isi me nkonko gina nipa no na me na speed kasi pa ya fa ne sai guy no jebi afen me wu so ta me ko no we me pa jebi si me nko gina nipa ni mo fi tanto me ahaya mpo ne ba buru ye na ka fam ho ani anka member no ma ese you know ya memme as a brother ya toasty easy and na pa dia and so when ma me dru ha me baby na wa ma bia o de ye kan uhuru and ye uhuru so dia wo de tina onua TV ho so de e twagu wo ho no eyesa na ye de mamu Mr. Kawo say vows day nke hu ye vows day die obeti na ka ye dwaman sem nko a na so Akoma FM ene Akoma mu sem se ya sesem ye ne ya sesem afu we ya sesem vows day ne ntre se mo onye ye pa kwa copy o why be be no just obeti copyright ma first copyright ma first si afọ obe hu sanasia na obi so aye bi ye de se mo betia just e siumo ya you know ya to ye boas no ama ya hunu se obia de ne dia ye bronya
ɛna mpanimfoɔ sɛ daabi yɛnyɛ no saa wei deɛ yɛ so yɛ ɛsesɛm because ɛduru hɔ a wohu sɛ ebi kora nim adekorɔ maamefoɔ no kora nim sɛ ɛyɛ adwaman da ɛyɛ adwaman da sɛ kɔndɔm asɔɔte party yɛnofo ho yɛyɛ birthday ɛyɛ adwaman nanso so yɛsɛ nipa no kora ɛfɛ ne St. Valentine na ɔyɛ adɔyɛ o enti ɛyɛ adɔyɛ ɛna wɔsɛ yɛ sɛdeɛ ɛyɛ ya eti yɛ ne ɛte 14 February na ase yɛ ne ɛte ase enti na yɛakeka abom ɛna bɛhwɛ aseɛ hɔ ɛfɛ kwa hwɛ wo TV ne so na hwɛ sɛdeɛ ɛnneɔma si ɛkɔ no ɛnoa no sɛ yɛne wɔ mu nyinaa ɛguru dwam ɛnɛ yɛni agye yɛwia bɛdidi aduane no yɛahyɛ ase o yɛyɛ bɛsi fam ne yɛde agya yɛ aduane no ɛkɔ so Dr. Profan nso aba nti yɛgya batɔn no de ahyɛ ne nsa ɛyi 14 February ne da so te ase amen Dr. Onyanko yo bɛsɛ metusela na dipenti enti next year 14 February ye besi apata ma doctor wa ha na be free screen wa ye screen no wa massage ye mere wanu nyina ni ye wia ya ma wo grow fine ha grow fine moja dro papa no edu papa na wa fonu no grow fine no the next year be hu no masa ye mabawa ana doctor me no fine so obi a wanyini no mu a wu na wu so wanyini yo ne skin ni bibia fe na mri wa mi du ase o me kam koto dwebo me eh ade ba dila so be tu awe so mi dila ni so obi aso wa be kwai ye ba be kwai mi sa ho kwaje ntoma mi ti really lie et ba di dai ba dila du sa da sei abedru he say ma mo di atwede ba ko asi ayi mo na wa mo de ba ko asi a tire ba ko why ade o why ade pa ka no wa chentu bi huri fa man why ati sa de bi pia ba why ade pa mo surprise here e bi go ni pa begru na say na say ma kan kire me ka me di go fa daka ba yi ba e so nya hwe ma ko ne wa chade bibiri ende de me so be chewade nya sa unya bi I say man for chewa dey be ntine ukura go fine any chocolate salad me ba choma Dr. Grow Fine kiss back happy grow fine utru dia fa salad don't you bro kiss basho na me shout doctor yo ma ko na de se de ka no eye anigida ntina ye nsɛ mrepi no wato adwumadie so na de ka ne sɛ go fine mogadura ye di kokuo aye aye no mogadura soronko sɛ de ye di chocolate kokuo aye chocolate no ntine wo ye maame ana papa no aba ha ye ka go fine ho asɛm akyerɛw sɛ yare a ɛboa eyi adura ɛboa eyi yare afiri nipaduanum ama ne stroke afiri hɔ pressure afiri hɔ me honam ye me ye afiri hɔ ene nyame adom ye num grow fan no ama bibia aye kama ma me ne papa fa phone na fa number ana pen na gi number no na wo firi ha kwa na wakope grow fan magedro ni bia no 0244 0244 59 65 32 0244 59 65 32 mako unipa doma betwa hwe hoi a ekobe 1000 ye kase omu sayo mutitiriti omu pege omu sa mako ante benya be 1000 papa ebabro won hwe benya dom ni very good omuduru sabre ya na chese ahab sabre na yare no ebe hyase intimre bia na de obutu nro so mo num bedu bebre wonum no bebre no so na so ko fa yare hodo aba enti ye de grow fine mojedro na ba a ye de koku aye se de be ye ebeboa ayi srade afiri nipaduanum na moja no so adi afrisane yie enti ma me ne papa wo ho na onsa wonsa ye otitiriti men fa nsa nanse efise yare kase a mrofo ne doctor fo ahwehwem ahom se sawonsa no na ye otitiriti a na chese yare na ewura onipaduanum yesa de chese srade tam awura onipaduanum awura mojanum ama moja ntimi ni afrisane yie
ɛyɛ na ma won sa yo tititi ɛyɛ pressure any stroke asase ɛho ne friba nti wonu growth amagedro no a ɛboa yi saa srade tam na awurawura nipadua num na mogya ntimi ne afiri sanim sɛ de bɛyɛ bibia bɛyɛ o sɛ de ɛka no yɛyiri enipa edubia si hɔ a emu ɛnan sɛ om tititi na hwehwɛmu akyerɛ sɛ emu nan no mienu benya stroke nti wohwɛ efie bia stroke wom efie bia pressure wom stroke ekuyen pressure ekuyen yɛnu growth amagedro no a ɛboa yi saa srade firi nipadua num sɛ de bɛyɛ mogya no betimi adi afiri sane yie ɛnyɛ saa ediwu ɛna ɛbrɛ yɛn pressure nyawo a obenum adura kɔpem sɛ obɛfiri asase yi so stroke nyawo a obenum adura na hwɛ stroke no abɛsan de wakɔ wodunum growth amagedro no a ebie eyi srade no ɛma mogya no timi firi adi afiri sane yie na nyame a nyawo adom ne srade no edidi ntiri no mu a ntiri no ewuwu a wano na ɛkyea yesu anya ma stroke won sa ne da ho wonan etimi firi mpaboa mfiri to wontimi hu wonum growth amagedro no a bibia bɛ kama nonum growth amagedro no sɛ de bɛboaw ama wani so birew no ne nyinaa bɛkɔ wonum growth amagedro no a ɛboaw ɛma mpane no a wo hɔ a na ɛwɔ nsa no num growth amagedro sɛ de bɛyɛ abɛkɔ wo hɔ na wo sɛ nsa no ayɛ tititi sɛ de yɛ kare mfa nsa nanse wo hɔ na wo sɛ wonam ayɛ dududuru mesrɛ num growth amagedro no wona hɔ maame na wo sɛ wonase epigya na wama growth ayi wadu sɛ de bɛyɛ bibia bɛyɛ kama ɛnyɛ sa daache kro bɛsɔre doctor bɛka kyerɛ sɛ ɛnɛ ɛnam na wo wie no manwi biem efiri srade nam srade awura oni padua no ɛsikyerɛ na wo no wudi no mani biem efiri sɛ sugar level no kɔsoro growth amagedro no sɛ de bɛyɛ bibia bɛyɛ kama miɛmfa dɔmba de nto dwane nto akɔmɔ ne so 0244 59 65 32 0244 59 65 32 yɛnum growth amagedro no efiri sɛ yare ahoro nan bi wɔ hɔ a esie bɔkɔɔ de di kan yɛ pressure stroke heart attack and septicemia saa yare yɛ yare a emre bia no ewura fie bia mu de kyerɛ waa ne sɛ na abusa doctor bia de obɛkyerɛ waa ne sɛ ya na srade awurawura wontiri no maame ne papa yɛnum growth amagedro no wohwɛ nipa atwa hyia ha emu mmerewa ne emu mpa efrense mpanyifo ewom no yare edokoro yɛn na yare nso edokoro yɛn na kyerɛ sɛ ama owu ɛbɛn yɛn yɛnum growth amagedro sɛ de bɛyɛ a yɛbɛnyiri kama aduro no kyerɛ asia no nom na nyiri kama nom manya yarefoɔ na ɛnɛ wanya stroke kura no mesrɛw yare kɛseɛ woti hɔ kura wokɔba ɛna te sɛn na stroke aka wato hɔ wayɛ bed na ma busuafoɔ mesrɛw yɛnum growth amagedro sɛ de bɛyɛ a bɛboa ama nipadua no agyina brane ne yɛtimi akɔba sɛdeɛ Maa Akos frɛ yɛn sɛ yɛn nyinaa mmra mɛhyia ha no bebree da dɛm a wɔn mu antimi ansɔre ɛnam sɛ yareɛ aka wɔn ato dɛm nti mesrɛw wonum growth amagedro no a ɛboa ɛma sradeɛ ɛyi firi nipadua no gye nɔmba no ne ɛnto akɔmɔ no so 0244 59 65 32 0244 59 65 32 ɛnam sɛ yɛde kookoo ɛna afra enuro ayɛ growth nti wo hɔ na wo sɛ wani so biriw a hwɛ growth amagedro no nom woyɛ adwuma wɔ awia so woyɛ adwuma wɔ gya ho maame ne papa nonum growth amagedro sɛ de bɛyɛ bibia bɛyɛ kama ɛmrewa amabaha nkokora amabaha wo hɔ na so akoma ɛbɔ peri mesrɛ hwɛ growth amagedro na kyerɛ kwan ɛde kyerɛ wa ne sɛ mogya ɛwɔ mu ne kɔfam wanhwɛ yi a wobɛtwa ahwɛ no wawu obi wɔ hɔ a na de yɛma hyɛ no wonum growth amagedro no a bibia bɛyɛ kama wo nsa no na yɛ tititi maame papa hwehwɛ growth amagedro no sɛ de bɛyɛ bibia bɛyɛ kama yɛ maame num obi wɔ hɔ koto a wontimi nsɔre ba tena konwa so ɔnsɔre a ayɛ den wontimi nsɔre na ba kokora bɛtena se no ɛnu yɛbɔ na bɔmmɔ ne bɛsɛ mu ɛto ase atwitwe no na ɔsoma ma wowie agyina kyerɛ ɔtwɛn ba bɛkyɛ growth amagedro no wapɔ so yɛ o ya mesrɛ wɔ mu nante yɛ mu ba ha yi wɔ mu duru fie obi wɔ hɔ a gye sɛ adeɛ kyi a sisi ɛdoa so ahyɛ ɛde deɛ bɛmia no wode ɛno anso wɔtɔ growth amagedro no wonum baako anɔpa baako awia ɛno ano wobɛsɔre anɔpa na wo ho dendenden wo sisi yare ɔmu mba de bɛyɛ 1000 a ɛmu bɛyɛ 800 sisi yare no ɛku mu misrɛ wo nyina ne mogya no ɛwie misrɛ wonum growth amagedro no a bibia bɛyɛ kama ɛduru anadwo na wontimi ndaa no growth amagedro no wonum a bibia ɛbɛyɛ kama yɛm nua no ma menstrual disorders ɛnɛ deɛ ɛnyɛ no nti ne baayɛ ɛnɛ deɛ ɛyɛ party
grofa na eno menti enne onum grofa magedro na bibia be kama da foforo ni abeka ho asem pompo bobo na pai pompo bobo na onum grofa no a bibia be kama se de ka no enne ba bibia obenya grofa magedro ni bi ato emre ni nti ukọ nkranya uduro kanshi drag lane kinswo keba obenya grofa magedro no Tidatek obenya grofa magedro no Hylos Angel Repass obenya grofa magedro bi ato asama fo nyina ko Ekus Pharmacy obenya grofa Kaswafo ko Dependable and the Trap of Judah temafo nyina ko Danaboachi and a Little George obenya grofa amasama nyina moko na heba obenya grofa magedro no Abesam ewo ho Smart Heba oboase NS Pharmacy ewo suhum achimodafo nyina moko Tumasi Drugstore obenya grofa Kofoduafo nyina ko Gabson Pharmacy umenya grofa magedro no se de eka no enkoko Hillside ene yempese yebesemre because ene party no ekoso party ne ekoso enti jata ne de Maa Akos no atoa so no akye ntoma ti Maa Akos de eka no sinyame hyew pi ene emre wana da wase da ma ebi aka nyina omusifo no mo de ma revie hwede Maa Akos ayo hwede Maa Akos ayo nyame mo no one kan ho nemre bia mo ya no ato yen social free ne so di grow fine aba ko mu kwe na ke grow fine so kitakita wo mo sanate enye hwe emre ne sai da foforo ebeye na make obi bia ho ye fa number ni to gwa ne ye sire kwai na Maa Akos ntu ani dwumadie so 0244 59 65 32 0244 59 65 32 Nyamishira Maa Akos Nyamishira P ni akase happy grow fine and they grow fine that grow fine and I grow fine with the drone Nyamiko be happy grow fine Nyame inshallah doctor and that's papa Akoma 87.9 FM happy grow fine is answer and a chocolate day and a Valentine's Day and into resign a grow fine so yeah the cocoa and the crown and the kama no chocolate okay and see of course I see what I'm no I see what the apostle I see what no and then is the cry evangelist and ejira hono to use a papania brepa na and adwuma no ayede entuma no yacha ye chebi wase oni ye chebi wa ha sabe ye betu ya content enti no Ishmael mofa obi na kedu masina Akoma FM ana obi she no be ba ye ye kunafo ebi nyanka sabe ebi nso ayi nuanom a bibunti wo mu ni padua ho ba bi atochema nanso sabe kase ekunafo a wo ba jesesen ekunafo wo mo no meka ekunafo a musinyame ene ye hwafo ekunafo apua oni dia as a whole, your listeners, no, or me are very loyal. Nyame ensha mo. In fact, yeah, time I walk kasano. Na me sheni padome to oh. Na meni atete. In fact, nyame ensha mo. Na anise ya dance ni ya dance ya. Na ya beda ya shefo. Ase no crap. Na ya shefo. No crap. Omu ewo and crime. Omu Western region, Northern region, baby, voter region.
enye easy kasa me bi body ni sabre yi a yenu aba Teresa Boatemo mama nipa ni bebre o say mama o kok body a obi be kasa na me e bia me de ade ba ye aso wani ya say mo obia o de ba say one city mpo na ade ba ya eso ye ni ye kan say nyame enche mo botomu mama ba bia mo yi free bia nyame enkoso anhye ho mama ye TikTok family na bi di bi ba yo Vicentia omo nyina Stanley ni mensa nipa bebre nyame enhye mo onhye mo nyina say emre bia ye besu afrem no ye tiefo mutie na moje ye sonso so na eye bi se mako dabre moanye elder Andy na yure na me kasa waso wono me chrome ni no cross back so was mako da bia me yure oya adoye pa na sese no asa kuma chade no moanye obronya nim na me say Andy yebeye na ya sakremu enu ti catch message say nyame adoma 14 mama me say we copyright wa wu ni ma 14th obeye bie no ye besi u because ye na de baaye e na mu ye bie eti sa no je se mo ba ask for permission okay asa na mo betimi aya mati aya mama na fo ni dia to aso na yakuna fo ma me nom eduru say ya mama nyina wo ai mama nyina wo yakai ye mema nso muslim no eya na se bibi say no behwe na yakai ema ne nko a nanso emema nso bi wo mu asabie so sabie nyado omoyure nom efremu tino ewose yakai wo mu nyina edefra no kwasam se nyame ya atom na se yetenkwamu a achede ebese yakoso biemo no ebe yeso nkokora kwan so because yede enipa binom ebe hyehyemu a ebinum adwene enya ema so sa na ye mema no de ye kan se wei ene de edi nkan enti ye ntumi anto entoma ebi amobefra like mubetutu ade aguso na emom no ye to de mubetumi de apam shirt na mode si trousers so na mode akwada nyame ase yesi ye nhye African wears oho ntintoma ya mode pam shirt ya ebe fatamo na ye to ye de ma ye mema no samomfa nkopam shirt na momfa trousers so na momfa enkoda nyame ase woda fe sei mu enti ye ma me no ma me wudi Ajua aso okay mame edin fie sen enfie eduoson enum 75 years okay mame enawia de yakanyina enese 14 February Valentine's Day yeni bibia nanso yesi de wo odonsem na odema enti enne oma ene yetiefo ne yahwefo papa bia wo mo ewo all over the world Ghana abrochire obi okra ne yesi yakasa ya giniema anase bibi kakra ede ama ye maamenum nyanka ne ya omo ni bio obehwe na obi asende 5 cities obi obesende 5 cities no huna adwuma oye enti no Sunday says kano ne kese a wono so ewo no wonimu wo nanso ose wono so kakra no ye fa bi nso so na ye fa nkoto enti ye ka ne ye da wo mu nyina se na se omaboa yen ama yetumi ayewe ede amamo onyame nhyamo na ye hwe sa afese ne nyina ye tenkwam ne yetumi aye de boro so sa na mema no ya mamo de emode emu betutu aguso na mode ya hye chachaw na fa mode akwa sorry nyamo kese ena mu kuya no so baba ko se no bi no okay matse antoa ho kuya no Maa Akos na buku no wenti bi me free Sabina Krofro mo wenti bi wet Sabina Krofro minim wanim pa minim wanim na mi hu ba bia me kai wo adrom no dos antoa hojo 1937 antoa kwan no ende Kofi Asante madwuma omba no mama aban ni tiri so ede amaye eju onyame onhya mo bebre amen
Amen. Yes, Madam Akoma sopa. If I told my man, why the bed to me, Akasa? Where we didn't baby, I would free buy a pay. And Mammy Muts will come with you. Amen. Amen. Yame Shamu Sika Baba Bebre. After na Mayano double. Triple. Libya Kama. Papa, Papa Pacha Woody, Mira. Casa Gufidian and Mammy. I know why you Fidiano a year and the Mamma. I my Fidian year. Okay. Okay, Mira. Ever saw with the Isaac Amwako. Isaac Amwako. Mira, every here by me free Sunai. Jo. The year can and said, nay, 14 February, and they had the 4th. Then so, and I make no say, and also. Enye bebrede na so eye odomu a sunyane ton di abaha say de ka wudi se wunya ntoma no a wudi be gu komu no na so minim senya meti ase next year obeba no me sure boss obeba benya de odi betutu aguso na de akwa so eba sadre yi de ye mamwe yesimo pam shirt African way first with trousers so na efa kwa sorry ekoda nyame ase so ama da fene afide enso ato why onyamisha obechi awere ana asamba media asamba ko mu ase I want na bechi anu osunyan ka bechi akora no amechi yesofo pani na minsran bebre ya no aba sorry ni di no aba sofo CAC okay friend Edu. Okay. Yeah. Your friend Pastor Edu. Okay, CAC. All right. Into Pastor was church member be also watch ya we papa. Into Sunyai phone na so ya chiachiamo eba Akoma 87.9 FM ye go so ya de achede no emma said ya bo ho dawro abo no na ya papa de on omunso ha ene ye kasa ye ne ye nuano mu a bibi nti wo mo enkeka wo mo ho se ye no no aha nti ye wo deaf and dumb for ha ye wo wo mo a o me prepare o mo nai riche mu o mo titi riche mu ye wo mo nyina bi e wo ha se ye ne wo mo egoro ye wo nifrafo wo ha se ya wo nyanka e fo ha ne ye ne wo mo ehwe abomu enti no sa na tie me pepe me de bache enti ukwa na wodi ya ma wife wate fa ko surprise no ene ye valentine ko so wani cake na me enko so nyo kese emme na me ko so empega o mo aha emme we obi na cha mi o esa nsa me so me do wonti me so me de cha why yes me nya mi enupo ba kwa enya hwe wo wo ye ti asefo dodo wo be nya mi enu na maka bom dia ma wo ye ti asefo dodo aya Akoma 87.9 Akoma mu sam twumedie no eno a ena waso egusua utie no na misra ma amen nyame onshira won so papa nyame enshira won so papa okay eti eguso na amen mofa nkopempam entade enhye enti so kwa ase ho a your baby dia ma papa don
taya mode taya chie ye tie buwe na eba ma Mary ma Mary ma Faustina ma Faustika ho bi ma Paulina ma so ewo hobi enie ben na wo de ba achede na wo de ba Teresa Boate mechiachia wo papa pates onyame enye wadoye kese pa sister Emma onyame enkoso enshamo chese de mo ye no ebro ye so na bro ye atwene ye tiasie so ya me shamo ye guso a ya de entoma no ma ye ma menom na omakopempam ahye ya kire do eno so de na so ye se de wodon sem ena odema de wonya ketu obema wo no ono ne nya kese a wobema wo sadi abrebi omo ba ni omo ba ko na so abrebi omo san pese wo omo beba es obi okra na tienti obetu akra de aba no je say bia na buro de wato de ama no so na so odoni nti so obeka se wei mekọ Akoma FM ena Maa Akos na akua koko evangelist na naire ena Pastor Julius edema me say no anti ne femu akra nti na mom enye se ye maame mu omo wa ha enye so omo ni ntuma fere wo mu obi na so odo ni nti na sabrehwe santini a wo ma beto ene awiam wo ma betra nya wiaketo enye wodo anka mo beba enye wodo a enka mo ma onyame enhira mo samanya ye hodo na brebia no ye frem a moba because ye tiem ekurafo ni ye betiem na eda ne beba no ye beba na hahwe a enka ye ni beje enka ye ni nje but ye ba na se behu musam wa hase ya ni yesu ye ni age ni yesu muni ho aye ni ho because ye bia radio no na se obi antia why ni ye aha mo na mutie na mo ko abonten na bema no no oba no na mo ko ni nyina efe odomu a enti wonyame onhira mo pa okay mame udin me antifrema ma frema free ne bai kokobin ufri o ahene ma kokobin ehefa apmenim kokobin eyi eno wen ekwasu apmenim afrofo bia na awura ho aha wo ben eyi bebu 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 dia metaba opa no kurukuru mu ni bebu this me fi agre ko ma ase nti atwema ho ne de me lemu a nti onyame nhyamo why ye damase bebre nhyamo onyama akoma so ade nyina mamo amen kamo na munya den amen amen enkwani ahwode ne hia ya bompa ese afisenne na wenya baako na ye double amen nyame famu kodras amen yeso ne nyina mu na ye jini nyina nyame ehwemo so no kamo famu kodru na Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumade no eno a ena waso eguso asabre utie no na ye ma menom yakunafo ena afa ye nyanka and disables omo ena enedan so yakai wono ewa Akoma mu nsam so enu nti sa wo hwa ena dwumade no ayesro kokora kwan so enye ne se obi beba betra ha no no so de na asem beba na emomu no eye Valentine's Day ne de na chese yasesem na yahwe ye maamenom na afa yakunafo ye nyankanom na ye ne womo adidi abomu ye ne wonom asa abomu de awre hokora ne se obi ho a oba awiase no wanya yafunu anwoba da sawoti ase aha na so ye wo ho edema wonum nyina ye ntwa womu enya ye de womu nyina eka ho ebe enu nti sabre se wo hwe Akoma 87.9 FM na se wo hwe Onua TV ana se Rabi 1 TV o se Chrome TV a na eye Akoma achede Val's Day party no eno a ena yeguso na ye hwe no Drew Press ye ba be ye se adwuma yi a
na wahyɛ ne nso sɛ nso wode wo kakra wowɔ ɛbɛba bɛ support wode bɛba bɛboa ne yɛatumi ayɛ ama no ayɛ fɛ yɛakyɛ ntoma dodoɔ no a nanso so sɛ meka dɔm a ɛda so ɛwɔ abɔnten no a onua ɛbɛyɛ ɔnwanwa ntoma no yɛakyɛ paa ne ntoma no biam wɔ hɔ ntoma no sa yɛakyɛ ntoma no a ama nasa meaning sɛ the next day yɛbɛhia wei no double anaa ɛde akyɛ yɛn triple because adwuma no ɛnyɛ adwuma mu triple ɛne ne 4 po na 5 po koraa ka ho a ɛyɛ paa because ɛnura mea me ne me nua kua yɛkɔbɔ adwuma wɔ kurom paa ɛnso still utumi hu ne sɛ ɛdɔm no ɛdɔɔso ɛno nti ɛduru ɛberɛ bi sei na sɛ yesu ɛfrɛ mu a na wɔn nso sɛ baako mpo ɛna wobɛnya na wode aba baako mpo sɛ yɛka dɔm na ɛwɔ abɔntɔm yi sɛ sei no wahu yɛpɔn a agye sɛ ɔmo de atwɛdeɛ esi ɛyi mɛkyerɛ hɔ na maforo ma beatrice ɛnɛ wo ba akosua mɛforo atwɛdeɛ na me de akɔtara me kaa mu nti sɛ adeɛ me duru anim ho a boa mo bɛbɔ me wɔn bɛtete me na mo ama me nka bi yee adwuma na ɛdɛn nanso gya me bɛyɛ boafoɔ ma me mu ha ya ɛna nyankopɔn adom na wo so ɛ yɛde nyame ase wode so ho ayɛ fɛ me da ase yɛfrɛ me gifty afi me na me Ghana Federation of Disability Organization Ashanti Region Vice President. Ghana Federation of Disability Organizations. Okay, when are we Vice President. Edema region in Yina. Person with disability, Asia or Hangina and I'm so and our mobile. And our mobile, yeah. You na Yamon Comobe, Simat me and Sir. Near I was Munya. So what you say? I asked them a bank a crankakra. Yo, now Mobi Essia San Numa any ate. Oh yes. You move bebre sweet. Now Edin can cry there, your wedding kind de Asedama RCC. Chief Honorable or say Mensa Simon. Ebeda na sepa because dwumadie bia federation ni bia no ye de koto nanim ene regional social welfare director omu nyina eka ho eboa yen ema dwumadie bia ye pese ye di bia no omu boa ye ma ye di ena de tosu biom so eye me amasokwa hayai me honorable Akwani Asajima Madana say Namada social welfare was for head of department in statistics in Frimpong on also so Madana say bibi bia oye bia no or my yehu ena bibi bia ye between and India no or ni chief and any coordinating director and any finance or mum popo or muti or munyina e boye ema jumadi ni nyina eko kama Maa Akos yo na moya sign abaha Senior anti Spiogabra and ye can ye no in fact ye the original platform so enti any pani bebre free achiri bia agona 43 district ni nyina de maka say muni power ha 43 district ni nyina muni power ha asie ho nya sanketoa ye also me huri back door na mbewura hai na e wose medam wase say at least no mutimi kai person with disability enye obia ena ye no saa but mo de what me a person with disability a was santimamu dia na mekasa Akoma nyankopon enkosoara enhyiramo na oma Akoma FM ene TV3 abusua ni nyina enkoso. Okay, yanso yadamase papa pasa na wie ene 14 February yato yensa edefremo obreni nyina mo no oye ne kakra ebedru ha nyame enhyiramo yanso yakakra yewo menim se de etie bia no ye de ebema mo ena mako de ka ho no so ne se enye a person with disability na enye organization ba ko pene ba ye person with disability Ghana Society of the Physically Disabled ye wo mental
mesok for ha mental health for so wa ha ye wo deaf for so wa ha ye the sign language interpreter ebe ka ho ye wo blind for wa ha ye wo stammerers omo horo so ni nyina aka ho omo so ba ye na ye sa wo ben survive omo ma hyehye ebinom so wa ha enti ekuo ni de emu nkono na aban agi atumu no de ye UN agi atumu ni de ye was say UN asa extend ko 26 inti Maa Akos next year de wo ya asam da wo so so intimate for ma refo am wa chichi benches so asam da asam da ye so pa enya asam kuto me say ye twa ni mu ho kire wa hunu dom a aba studio ha na wo mesane wo mu sane a ye nsam wo mu nkotrase o ye de ma wo mo ehwe say o mu ko na susu wo de wa say twa wani na hwe dom esan wo ho enu ti say ebre ne so na bia ye appeal no na mote say meni nuanom ye kasa me ekwanwa twentini a eya na enye ye ka ye nko de ka akokọ baako bi ye benya enka entoma ye de beko adwuma asori akoda nyame ase ye benya na so ye nuanom yi na etore bia na yesu wonom sabre ye o maba bebre yi enti ye betumi agina ho ni akasa ya che niema ni nyina manasa enti mu amo baaye omo fa card odo baaye omo nsan kwa na da baebiem enti se yesu a na mwati yesu no ase esanse yankai wonom a hwan na ebe kai wonom biem wo mu nyina ye yasede se ye de sede ebe hye wonom ano ni ye de anigye aba wo mu abrabo. Do you know something? Obi owa ya mfa anwono obi owa ne de no wo benya no asase so like bisa ho say onso betumi akosa atebia ne mobi because obi enra anase enrachi na wo bi kra ne nsamienu na okra ne naimienu na so nkwanhia nti ene ye twa ne naimienu ne nyina ade afiri ho what wheelchair mu eto no ya fa wo sa ne betumi ato na wodima de ba kwa ya se ye de ewowo de a ekua wode sa na baaye enti ye na hadwene bebre dan say obefa no asase so wan hwe ya beka wano aduro because na wo kai first no a na wo nine wo bi na wo depend on somebody na wo sorry ko wadwuma oba wo kone kwan so be ma o sorry say what's a blocks kwan wo kotwa ana mesi adwuma na okoya obekwa akoye na wo de aba bedidi na so ye hwe enei kwansienti oti wheelchair mu o depend on obi na wadidi so oti ase ha enu nti eyeme enu mienu asade sesafo eyema omonkodwene back tema na wo ye able no na eba de sakwa wanhwe yi a obanu madurawu basa obi wa wonchen na ocheche owre na oni wudi nkomo na oboa wo niema nketinketi mu a abrebia no wenya rechechre then it gives you the strength ya ode beko wanimu sa ene wo se yeye ema omunti dru ho a na maboa ye na meka no mesena se de etie bia mefro wo na adwane ye ene maka kire mo wo ena mefro na me de esi a kire ho na me na mekro na edom no ebu afa na so se de etie bia no ni aye wo no ye de bema why nyame nshiramo amen nshiramo me de eya me de pa say apart from Akoma ye nhunu say obi ato and suffer person with disability aya Akoma se nko o Ashanti region nyina 43 districts emu nipa na wa enye nipa baako yakura de ye sanka ye sentan of greater Kumasi pe but anye ye akoto platform no so de ye oboa obu ho wa hye dem sa into opie ye at least Valentine Day Maa Akos nyame nhyira woni wabajafo nyame nhyira mu papa onyamo kese me president ya odi andimenka a wo afija ase ono so se me mfa aseda kese pa emfa mawo se wakai ye nyina me ne me gender ne secretary mu nyina ene council ni nyina edamo ase nyankopon nhyira mo nyame ensha monso nyame ensha mo yedam ase enti ye organize ye ho enti mo de mo ntwen ye se de tie bia no ye behwe mo
na monso mwako but yen fan so ha ye behwe se dwumadie bia ye bedi ye kai mo papa because me kai last year say ye no and our programs manager Kofi Asante and na afei so no yen ye ma me pani ba ko wo ha ye ma fosti okai was say yen center on disables because said ye wusi kano ye hwe mubati ekunafo nyanka but ye yimo ton chen but otu so krani bi o wa ye krani premani o krani premani ba adam me kacha me mame e mazinti owusu adwakura malende mese mame me no me ye ejanka premani no asoside ye wa ekunafo premani fo ni nyanka premani fo wo ho enu nti ayuki wase mo na sesei ye concentration no eba mo na e wase ye boa mo kase pa enti sesei ye dwumadie bi a ye bedie no we will put you people first na ya hwemo ansa na atra ko womo aka no eso but ye remfimo even after this ye better say ye beba besramo why enti mum kepuku ye nimye beye ekwa Marco ye mami ama menisu atata kakra o si obie ni hwa oto ne nsa efre wo mu age se yen na ya to ye nsa afre wo mu na obie ni hwa aye saade we bi da meraho pa say ye wo omo a omo sebi omo adidem e wo omo ni paduam na nka eduru emre bi sei a omo ne sese ye kai wo omo na so eduru saa na ye jai wo omo na ye dai ya hwefo ne ye tiefu ase omo a omo ka say ye nkọ we mu so na omo beboa ye ho no onyame onhyira wo omo na de bia so ye be kai mu said ye mwanya dono a yesu ye fra mo no mo keka mo ho abom abeka ye ho no na ye de wodo abodo mu no de bia ye ya twra bo ye buku nim ana ya twra to ye TV ne so wo hwe wonua TV a ye da so ya twro ato ho ye bebo moden se edru ho a ye mfre wo bia mo nko a disables nko a na me hu mo mani age dodo because mama aha ye nika aha ye fe ye hu se ye wo omo a ye frɛ wo mo so a omo bɛka ye ho e ma ye ni hum unse obi okra wo mpie da obi ahyɛdan mu saa anka wo pese wo pie da krubi na enyomo bo wo fom sei na odada ne ho nkakra enso wo bi amfa ne mpie da ene mu de omo nyina bɛka ye ho wa ase ha ama ebi dada ye ho ebi sere ebi kasa me hwe dev no omo se do mo sie ni agye no mo yesei afi de miss ene serie aba be hye omo so afunu mu mma ebi kra afro soro ha nse wo hu bia ebi fro soro ma ya ni bi ye se ho na Maa Akos ye ne nsa se na se kai amfa nti se twato e ka ho kra ni se wo se Ghana ha football a person with disability ne timi kwache gold medal diamond any adin nyina de omo nyina so was stadium ya wow omo yes sports omo to kwa ma no ne kwaje medal ba omo kwaje medal wow so wo eti ye toto mo asesa no ye beso mumu na ye de sesei no ba bia ya adwene anam penimfo media general for penimfo se yenjina pa disabilities mona muhia yen yen center on entina ye bo modin a to yen sase ebi kra hyede mo ache ebi ntumi mpie anka ebi pese ye epie na wo muhunu nipa kakra na wo ne wo sribom na wo ne wo kasa na ebi bobi na ebi twi bi na sa na ka yefe na ebi nya no sa but ene efe kra kwa efe ebi wusu yeti wo da wo mehwe bi abrabe bi ebi danda ye ho ama ebi ani age ama wo hwa na ehokra ayefe kwa aye ni gie kwa enti moso moya ade pa se motumi akeka mo ho abom na ama ebi anhye wo ho akonfo efi sese wo to wani na wo wani
na wontumi mfa nhuna de bie mu a nyame amoa wa wo be so ho akonfo se wo wonan pa na hu se me yi achia me koba na bibi nti me nan ni ho a eya na eden wotumi hwe ebi nka wo pese wo baabi wo wotumi wura because won say ya frafra basuru hai ebi ntumi bebre ntumi ma ho gisi yesane nka omuso nya ka omuso so basuru habi na ka omuso ba betena ha be kasa but omuntumi omuhwi Chelsea ombede de aba nti mo ya de dodo ye besre Akoma FM next time by program o fancy form accessibility fancy form my yes and ya pa advocacy kasia ya for the past 16 years wow I was the year disabled ni epeso woko bia otimi ko ewo no ani pem anye obi na beso ni mu eno de said ya yere ye ho ana Akoma FM ye mpanimfo akase mu hu hia ye no na moda Akoma so no ye be ye ne saa pepepe ama mo senti ne ye de mo be kam ye ho no enti mo bibia ye special disability obi on disabled ni tifie no or expensive chair no because disability is expensive sometimes intra because baby awo be nanti akono me dropping na de boko mo kano kwano won sesa wheelchair no wan na ebetena bie maka omunkwano muti omunje he omu ya premafo akese okay ntima me ya damase na me penny ba ko di nkomo no enti se de etie bia na adwumadie bia no ya be hwe se ya be mamo ayeye priority na se ye de mo adim nkan ewo bibie ya me ensham ye ba nti mo die no ya organize transformation 108 foundation for nyina so Valentine's Day. Thank you. Yes. So I say ha eya Akoma 87.9 FM Akoma mu sam dwumadie no eno a ena maso egusu a area motie no ye twa ye ho aba na ye ba ye de akanyina ebetra so amamo. Wow, I like it. Smooth. Hey, Avia, be a pruno. Darling, what about? Bema Bena Nesha washroom hono. Yeah, wo yeah. Wow, it's smooth. I'm disappointed in you. Akoma FM 87.9. And your favorite toilet roller. One kasa wukoto baye. And I made this CSC me one. Eye commenty make am for. Oh, babe, I am sorry. Me honey color as a brown bee. And to me cram in him saifi. And so me you so ye no. Eye come up, papa. Na yasia babishia wa hasebiem menim say last year ye wodo na bai na so last year ye trotro din ena enne enkaye boba ye be hu say ebinom afrimo da so e ba clinic for nkodi nkomo ai ene Val's Day Akoma achede Valentine's Day party no a na ekoso a yeguso na ye bash na ye che na ma no na wonim de ya and say ubebe bie wasiye matima Akoma FM 87.9 Kumasi na Nairenka Ishmaelenka menso me kobi ukono ne say nka wubenya nka wuwani ya wudi behunu ye bie se be ya nka wonso kwa obeka se makohunu makoni na bedwafu na enso so enu nti ena ene da so e ba clinic no say opesa da obeba no wuhuru ye nyina ye bi nti wani no ye manifra be me na mwa Major Maa Akos Nyankopon ada Roma na so yi na me ato me hwese ne aho face kona me be tu me do ani mo na me hwe program e kos me ni age ya na ya sese wonni ani a e din so be hu de e kos ya kam Akoma FM 87.9 Kumasi ansa ya na re ko be but in that so here back clinic ya ba ama wona e wo sa ha wo no ye mpempia na ye ka se eni onipa ne se wunwu ya eni kwan se otena ma wani ewuo eni wa no eno ne ye nkane a
ena se bia kania no ene ye niwa nti ni kwan se otena ho ema wani ewuo obi won mo se matua na mo abre manante afa ha medi no agumani so mani de no ane bekumie unya nhia de obebo enti ne ya na wo kasa eni da so he back clinic ye se de eni da so e ho ma obi bia enti me de numbers no e tudwa wo a wutie mi anase wo a wo hwe Akoma FM 87.9 Kumasi munya so na muntie mi enti numbers ne 0559 0559 90 12 34 Mrs. Bio 0559 90 12 34 na 0596 0596 19 88 84 0596 19 84 and that's what her back clinic Akoma FM 87.9 Asante mansem hanom ye wo eye Kumase Kwada so estate any estate park no ene bohon pepepe ana wo do si brother man ho no ma frɛn na ya into car emfamra me faw emfa nkoya soeye ana se wo akra nso a ye wo Tabora Alaji Walako Junction Tabora Alaji Walako Junction ene Kumase nso no ye wo Kwada so estate any estate park no ene bohon pepepe ana wo si brother man ho no ma frɛn number say dia to dwa no ne emra me faw mentina ho ne nkase me ya ready ana mani ya ready eno ankasa ene dimbe kogom da bi enye sa Akoma FM 87.9 Kumasi bubu ana sese na mpanifo sika no mentina ho na nnia bobo enwenwene ewo wani yare ho eni da so he ba clinic ye de ese eni da so ewo ho ema obiara enti say wako hospital ama doctor aka chew say wani ntina say may operation tenisi wani so eye glaucoma eye pressure ana say wani yare bia no ema wabamumbu tutu anamo ne bra eni da so heba clinic ya so ye de ani gisem ne se so ba ya so ya ye ni adura ye de ma wo ade agu wani so yemfa eduro ema wo engu ani so na emom no eye eduro a Akoma FM 87.9 Kumasi moduma na ba wani ne so abritie bi na ba be ye adwuma eno na ya na dodo na abɔ ye mrane omkas Paul Amantem so mosene di kamfo is obehwe adanse ahodo a ekoso wo anidaso wo heba clinic aso ya ese woni nense wo ka kire obi ba ya so ya wo say doctor mananti amachina me wo card makoma ko 41 na mse 41 de odi ye dey o se we ye hospitals ahodo a makọ a mepe ayaresa enso menya bi me say wo how biara ewo aniyare mu me sisu bio wo how biara ewo aniyare mu a wotu anamo abre ayo kwadanda wadwene ho a wo de ohunu se wani ya Akoma FM 87.9 Kumasi mene wo tonchia Brenda so heba clinic ne ne tonchia se meni ya redie sei netie manante ya meni gidie wo mu bio bra so ye ne wo tonchia ne ehunu se ampa ye wadro ene ye wadro ene ye se bata career doors nti ye ma ye ehun kramo papa nanso mpanifo se so so ansuo mienu anase bia so so ansa ena wo hunu me hu ben se ne esibu no nanso no tutu na ma ne bra ne da so heba clinic ya so ye for wani ya re ne bra se na wani ya re nsitie bia e how bi e wo so obi won mo se mehwade a me hu ni yem enipa na ba me de ne kasa eni hu no me hu ni pa na ka bia Akoma FM 87.9 Kumasi na ebobo obi won mo se ebo obi won mo se mehwade no mani so eye mikusu mani ne eye me ya broni ka bibi se o hypophones se bia besoro ne wani no ahonho no ne bia wani mamuomo wani ne efiti ayekuru ayekokọ wani ne ekekao eyewo hene eyewo ya amauti epaewo yesi ete enesi wani so wakọ ye operation akọkọ ye wani ba akọ no de okọ ye osu operation ankasa no umfa nhuna de afa de odi huna de kakra no so na eno so ejinsem a mentena se tutu anamo ne bra anidaso heba clinic ya so ye ne nya abotre na yemfa opepa na yemfa nhwe Akoma FM 87.9 Kumasi hwemu ehunu ba bia ehawon ewo na yentu ase emfa mawo eni yare no atichire yare tumi de ba stroke tumi de ba ulcer tumi de ba
pressure to me the ba hypertension to me the ba be mani oba na nhia mu kran so to me the ba intimate entina honom tutwana mo na brani da so he ba clinic ye de wa wo si wani da so asan ye de se eni da so e wo ho ma bra na se ne wani yare nsitie bia so wa akiri so ba bibia obi a wote ye nka ene awie no e ma ne how tutwana mo na brani da so he ba clinic ya so ye me sad numbers no any locations na asa atudwa bio bomodi ane frey Akoma FM 87.9 Kumasi. Bia na say how bia wani ne subia na e ma ne how eni endi wani ne ho nkomo ne yehu kwan e be paso a ye be boa e pa cho numbers ni bi mo nsa entry 0559 0559 90 12 34 0559 90 12 34 and 0596 19 88 84 0596 19 88 Akoma FM 87.9 Kumasi. So ho ema obi biara entino wa utie me anase wa wo hwe me ene awie se ne wani yare ne sutie biara no ema wa ba mu mbu tutu na mo ne bra eni da so he back clinic ya so ye so utie na so wa santimante na so wo ban santimante mu a bra kwada so estate ye ne estate park no ena ebo ho pepepe kwada so estate ye ne estate park no ena ebo ho pepepe me sisu bi ye ne estate park no ena ebo ho pepepe ana uduru brother man ho no ma friend na ye ntuka ne mpa mehia anase ye nsoma adwumafo ni bi na omomra ma mehia akra nso ye tabora alaji Akoma FM 87.9 Kumasi. Minua me maame me wofa me nana me soa me se wunwu ya eni kwansa wotena ho ema wani ewuo se wunwu ya eni kwansa wotena ho ema wani ewuo so wodi wani yare na chinchini abre na se wo se wunya anu yie bia na intimi nyi wa no efe wani yare ne ho a wo saa ne ehia yesi ye ne wo etonchia bra eni da so he ba clinic ya so ye nya Akoma pa eni opepa na ye mfa nhwew na ma won so wani nje ye de wo de areho e na eba eni da so he ba clinic nso wo mfiri ho no no na wo de eni gie enso e na eba tutu na mo na bra eni da so he ba clinic ya so ye me pa cho de wa wutie me sa na Akoma FM 87.9 Kumasi eni pa ne dose afrefo ne dose nya botre ekozi so benyan na eni ye ndi nkomo ne ye hunu kwan a ye nso ye befa so a ye beboa wo 0559 90 12 34 0559 90 12 34 and 0596 19 88 84 0596 19 88 84 Marcus Bibaka say Akoma FM 87.9 Kumasi. Yahwe yare bia bi say yesi chire yare stroke hypertension pressure oba opa wo oba na fichikro aye basa bema ne kwamwa aye keto na say na modern baba form how bia no tutu na mo ne bra eni da so he back clinic ya so ye na ne ye beto nchia ne ntumi mfa Akoma pa no kre eni opepa enhwew ema ho enso entowo Marcus manu AC no ene House of Jacob Chapel ma menche bia papa obia Apostle General attack KJB. All right. Honorable Papa, baby, obia oba mechia and adwumadi bi nso of course yes a night with our Akoma FM 87.9 Kumasi. Ye kuhiem ye ne papa ye kwakwa akodi nkomo ye kwakwa kuhiem e wo ya sori dem honom eye House of Jacob Chapel I wo crow from baby a gas filling station e share na okay ene ye trado phone na say omomra eye numre ye na ye di nkomo ne yenke kan ya no medam ase nyankopon so enhira obi bia happy birthday. Thank you. Na happy birthday so enko emfa emma won so Akoma 87.9 FM yegu so ewo Akoma chade Valentine's Day party no emo na sese yama ekunafo no entoma no na nokwa na doso Akoma FM 87.9 Kumasi. Omo bro yes omunya wonu ntuma onua ye kase ye che ntuma no akosi china kura no still Kumasi ntuma nyina besa na so na kura for nsa say aka emo ya ye tweba ye no so ye beche ede aka ho ede ama wo mo a omaka ne tutu ye nuanum disabled so no ye de wo mo so eniema
bila kantanka ehye wonom enema na yede ama wonom ne yede ntoma emo aka ho na yede ntoma de mema no yede bepam shirt na fe omo de Akoma FM 87.9 Kumasi omo trousers so na omo de akwa sorry ni nyina no eno so ye beche ede ama wonom nti se wo hwe ye sabre ewo onua TV ana se Rabi One TV ana Osei Chrome TV ana chese de ekono no yeguso ane de asede ne kabia de ama yetiefo ne ahwefo ye omo achichire ne benche ya yeto yensa de frɛ won na yesu de kyerɛ won ma brebia no a wo mo agye yenso entuma no mo de ba sika no mo de ba eyamada amanti na amadwumadie we sei atumi awie peyo enunti yadamu nyina simenu ma mo abrochi Akoma FM 87.9 Kumasi nyame enkoso a na ohra mo na onyamo kese papa enunti yeguso se ohra me ma menum bi Erera Studios ha sei sabre na akua ene na naire mo momadia se mo betumi abana fe mo de wonum emo ama wonum kama e de ama me Richmond Urban Center o mo de akua fonku ni akua for seminar no e be wonum e de aba enu nti akua fonku no hyene nso so de bi basrasra wa apostle sisi yade ne ahututuo tipaye ne nyina ebefri ho Akoma FM 87.9 Kumasi fasamna no so Akoma FM 87.9 Kumasi abeko udware wi na honam ye ohene be ma owo waye mre ewo mpem ekuafo nku ni ekuafo semina wonso bomodi ansa obefra Richmond Urban Center na wama wonsa akawode wo 0249 186845 0249 186845 enunti sabre emo na edru so ya yeguso da yeche na na ya bomodi ansa obeye adwuma no wo ho ede ama me na production team no so mama mo ho aye ha ede ama me se ye ma me no wo mu wonua TV live Akoma FM 87.9 Kumasi ma me no ye ma mu nyina akwa aba ye damo sumo ase baby amu free ba ye bia no de ka no se ye damo ase sadi etie bia no enye se aduane ni fia mo bedie ka aduane nkodi anka bebre wo ho ka ntoma nko anka bebre wo ho na so eya na eye hudonti ene ni fenti na abre bia no ye tu ye nsa de fremu a moba enti nyame nhramo minim se nyame yapo nyame mpaye se afi sese na ye nyina ye da so etiase na ye won kwam wa hoden eno de moba se ya na eniema no Akoma FM 87.9 Kumasi doso enti wo hihya na agensamo wo hihya na agensamo na so de aketwa bi ensa yesi de wo donsem na odema nyame enhwamo me pa cho mo metwitwa mo na no na ye ma me no mo muduru sa abre yi a ya na sisie ne kotodwe no ya na adwen pa ye numpo ya first steps ba ko mienu ani yesu ne ye ma me no nti munya na mo fa wo mo no emma won saba ya ma me trase ta awo no mo betimi atratra kwanya yi so Montrase enfa emame Akoma FM 87.9 Kumasi anase woni wobi edi mojafra sabi etie bia no mepacho huhumu awade huhumu yade ni nyina no fakwadan konfo ye bi ewo agona asamai faka ewo fijase anase edrum fe 0243 134535 0243134535 na ebomodi asa woni na na ye bi ebedi enkomo enti ahaye Akoma 87.9 FM yegusuada ya yede emo no emma ye maame nom na omu Akoma FM 87.9 Kumasi na womu eni omu kesua omu kase erade yedase Akoma 87.9 FM se yembre no ya yebe akakra na ebusua pene Samuel Champo
ɔno nso ɛne ne sports team no ɛbɛgye atwa no na afei wɔn de agodie mu nsɛm ɛde atoa mo so nanso sɛ yɛsɔre a na yɛnsɔre koraa yɛsɔre a ne yɛnkɔ koraa akyɛdeɛ no egu so a yɛgu so a yɛbɛkyɛ na yɛ video ɛde akyerɛ mo mo wɔ Facebook Akoma FM 87.9 Kumasi. Na mo busu na mo che nti onyame enhra mo nyina ma me no yɛdamase Master Julius atu kwan ketewa bi nyame yɛ adomu a ɔbɛba yɛdamase why nyame enhra mo afisa nne na mo nya no double onyame enhra mo papa nyame yɛ adomu a odi ama mo worry grow fine you betcha mo bi why you betcha mo grow fine no edit Dr. Grow fine better Akoma FM 87.9 Kumasi nyame inshallah so ye no ase papa ye guso ya ye che emondo enti I me patch for from batch mra evangelist ya boho eh ayedwe papa wa brepa ho ye me hwe wadi bu fifra metime hu ne se wa enye easy edi akoma efe adwuma na den ma edi akoma efe no sente sa pa dia na ya ma me no nso Akoma FM 87.9 Kumasi ma me we me ni wo ma ko bu so ne me ko so for tiri mo den na me se ma me ya waso den mi tiri mo ya waso den trase ne mo trase ne ye frefre no enke ye ko just on test so bet Akoma FM ya me adoma in fact Akoma mu se mabo adwuma awrade adom nipa nse kakra bi na ye behwe ye nuanom a sebe wo mo nti asem no Akoma FM 87.9 Kumasi ye nya kakra bi ma wona ekurafo nde ye kwa amfo ba ekro madusa anu aye ma me de kwa amfo ba ekro madusa anu aye se wo kokko ti Kumasi dwom ntumanya ba anso because me cry ye municipal kwa ye kofa ne ma ya be nipa na ona se odo masa do so mo frefre yes obi je no ofre ni nua obi kwa so oba ne nua so ma me ba ko yare da ho to churo ni din won de baje na na minim nipa kwa so o churo di da papa bi di ma me 19 and 17 and come back Akoma FM ade wo de wo ha ye ni we yan churo din yo yan churo din chinchira ne edi odi ba be nipa be 17 asese yan fo mu nyina mra ne mu ne ase yenye ne sa wa obi ate announcement no ene waba nti nipa la ba on tenase ne yan hwe no na ba bia du dia gisi yakoye sports dia du dia papa ne yakoto aso wo me hu se abusa panyin ne team aba nti o mra me som na yanko papa ebi ba emo no ye emo no good afternoon mami ye guso aya ya che munya ye chi na ye fa momo Akoma FM 87.9 Kumasi na monko no wani kama ne Thursday ye ntan hu ni say Thursday ja ni nyina akoye kondom ne ane Akoma FM Akoma mu nsem ya sesam and then your Thursday ye hu program bi say e bi nsi da ya sesam nyame shiramulo amen amen abusia pani sami e champon Akoma FM 87.9 abusia pani suomo abusia pani sami e champon pepe na dia ya Suarez pepe me pa chomu me yimi the international sports presenter Uncle Suarez me pa dabio get na mo baje me pa chomu me ja konya na abrewa me ko me kakada furo Poisson. Pasale. Yay!
Thank you. What time on so what that? Akoma FM 87.9 Kumasi.